ɛyɛ wukwada hene me botomeda etoso aduonu wa finpinu ene aduonu nan no ene ɛyɛ wukwada edum tv de unim se ba no amamre ene amane yade edesumya hefo na na yabon kontine aba bepin ɛwɔ Asafo Nina ne said yet to cool trawe brawe on one a brempo hen Asafo and there ene da kosi broni ebe form called Seychelles Island no ojo mobile nti ene in fear oha and then so wukude I track for ewo afi and nti oto ne safre na nanum abrempo for na nanum atna nkunya na na hema ema mu nyina do mani monyam ebe ta dwumade enachi me am di dwumade ebe so mo ebi amede so maame adwo sikapa na so subscribe to the YouTube channel Doom TV, Yabakosu, Yadabasom. Doom TV. Yeah, you do.
Yadamase, Yamisha Mopa. Thank you very much. Sansule, a round of applause for them. A round of applause, please. Okay. Thank you very much. Yadamase, Sansule. Achamfo, Chairman, and the name of Brazil Quasity, Nesse Achamfo, and Che, and a sentiment, you know, catchy, Berman Fredia, Ajamai Abebu, one air quabre, Kenya say, hene. Was this a ne? Achamfo, and an free Seychelles by and fish hour, and ye, not Achamfo, and Sanso AD, no could they chat over free more. What by ya? National Pano, pen two. I've been part empire and then for and you're the Tata, don't be russet. A year and then November, a year 20th November 1924. It's a net. November 2024. Yeah, 100 years. 100 is still in me.
So, and then, even in our lives, and then, you have this day. Ishra, Nipapiera, and Penifua Pemu, and Penifua Efi, Asante, any stranger, Nana Mone, and you are Penifua, Piera, Apa name, Opa Swing, they are kind. Sa and da and da they predict yet. And the Asante and Asafo. And you are good division. Any young play for Boakye is the master. Yet Kai, yet Asafo, Asafo, Akawamba, and Anasi. Yet the Piazza of Bonosaba. So with the presence, with the contribution, the Bible, Asafo, and then and that, ever shake and that was us, and we are not with the common destiny. See, Asafo. Naka addition is over here was nano. They nada. They preacher. They preacher kanama. Kanama papa. That was. Then can be. Then can say. Unisha ubiara. And as unfortunately, any of the mother say, now I say, I jump for a mammy. About penny a Giabna, or name the Bushia, your mom so I can eat 1,000 Ghana cities. I can discover 10 million. Said my name is Jawaha. I shall be so to the Sierra. Mama, I shall for Aquaba, and the Timber.
number 2. Ampabame number 2. I just say so for my fancy. So for my daddy. Ampabame number 2. Nina let's say a child for a year the classmates, the year 1975, say 2 Summary School, the year 1975 year group. Omo classmates, any a child for and Archbishop Gabriel Justice Yao Anoche or Kahubi said the Omo Air Kenya, Omo by 5,000 Ghana cities, 5,000 Ghana cities. Said a child for 18 could be cut war. Now then, an Seychelles Island, and then if you shower her, what they ma a child for no tea, Sir Edamo. A child for the Massey, Mamma Money. Yes, sir, that's the very Mrs. Teresa Pache Achmai. Also, the Yana, a child for. That's an audio could there, and of Sukasia, the return from Seychelles, or the some 500 Ghana cities, a child for. Okay. Asante Regional Chief Imam Otumfo Kramoyine. Ono so be Robert Chia Yura Atafo. Wassalamu alaikum wa alaikum salam. Atabil Allahu Akbar. Al-Taka Wadawma. Honorable Frank Apiaje. I inquired you to go with your future. A project you are only to be a PI future more. Nana money now. A PI future more. I'm not for me a PI future more. A PI future more. And I follow the charge. A PI only to be a PI future. Car number AC 635-20 AC 635-20. Any DNA on Brazil. Anwana Nana. Honorable Frank Apiaje and Papa number 2 Assemblyman. Obaya, you probably need something to Obesre, now only Ira de Ade. Radama and Pame Assemblyman and Pame Kwanza in the area Assemblyman. Was so by Nessa Pentu, but the Bible says Semisha, Nadia Bopaya Manebu. Honorable Bomas in Akawai. Satiase, Roma, a brand new you. The boat him, but no, I have a waffle. Satiase. Satiase do great. Openia Jemai,
Papa me number 2. Opanyina Jama Papa number 2. Opanyina Jama. Jacocha be eye Bedma Asafo Chebo Akubia eye Kumawu my hene ose se ene yewura trade na odi okuda ti sei de oba na otimi emesu na nko ene na tra kunya wa okudi Yana maya. Go adama zikuwa wa hene ba ya. Osho na so odi we bu awo. Diska permanent. Apesimaka. Epu pro my hene. Apesimaka. Chamfo acha me madaro ma obeti ama yewrate ono ana pastor makan say ene yewrade dey ti say ya obaya ibro ni sapantu enzio enaka miensa doko enaka mienu we na obesre na oni yewra ede ade ana catfish ana kaba sefa no kaba na kasi dasebu dada na kama ya punda dada na pri na dada na buche ayo ayo na ko kwa sija no wa sa ko na buche mo na meka mo cha atabo NBC tabe Subi MP Nana Presidency Ajekum 2024 Eyosu Eyesa number 8 exclusive Idebi Eyosu Oriba Kofiti Otufo Asami Oriba Kofiti Atafo Ire Udino Amumen Okay, uniformity, ability. Let us acknowledge those on the high table on the platform. Mr. Kofi Owasu, Association Registrar. Mr. Kofi Owasu. Major Estate Ajakum Commander 155
for among regiments, Sinani, Gananani Akina, Asafo, Sinani, Mini hill property, the Kabanachi, Ebe Ukudori was saying about that. No step pension, Okawan, pension, Okuta Asia, by about 136 cars. Okuta microphones, Biodu, Okuta iPhone mic computer, Bako, Okuta extension, Bako, Zoom chair, I could not extract the whole to Bako, sound system, Bako, laptop, Bako, mobile phone, Biodu, solar lights, Okuta Bako, and and I'll say, power bank, so Bako, and the woman, the way now, Mr. Dr. Bachi, said for the Mr. for the India, of the day. I don't know, the service. I don't know, yes, sir. Nana Pasibanchi, Ajakum. Say, who you are? Achafo, Onoa, Nana. Akwasi, Denchi, Ajakum. Ojinamu, Ama, NDC. Amanyoko, Subi, Abato, Empesaso, and Obama, Nana, and the Toti. Ura, Akwasi, Denchi said. And then a year we could have talked about film said, Nana, dear, Nancy, now on your high. It is at a 4 an hour, Launa, President de Kum, Oba, Evia, Okuta, and Sam Snap, Petus, Bonisa, come pa, Petus, or that's it, Adium, Fefe, so Echo, at a 4 a 1 year, and so. Sir Yura, over any ade now on said and anum now Omunya and G Ejina said the mayor Afia Bato every decade NDC EBE MP Subi na Yade Ashe Echampo and Asantima and William Yabaya Yadamasipe. Okay, Namishamu. Achamfo Chame, any dear mother, let's say Achamfo, the papa man. Nana Koku, 1,000. So, I can't forget. Now, I have a good that's a rule. I can't for chairman and I bet you my money read so. Achamfo chame ene de mada ti na se achamfo ono ankasa na ponta Reverend MB Nkroma one achamfo MB Nkroma dio Sadama eye otumfo adonte ni egura se ono so be kan ho na wadi on na Asafo Boakye enfishia wo ha eti otumfo adonte ni ane ne prayer for the chairman and then the brothers as a swap as a a chamfo chairman and the dinner brother quality let's say a chamfo fish and also change the perspective of Asante Asafo history and yeah Asafo Babosam and Pacho okay Achamfo chairman any the mother team let's say Achamfo ono aleba Royal Godwin and Kroma one no one say Major Sami Ajekum no one say any Royal Godwin and Kroma and neba Major Sami Ajekum on by 2,000 Ghana cedis and Ghana 20 million.
other something great to say a chamfor in the Uda, in Chatua, in so a Nakaro into the Doko creating also the son. Naturally, any mother is also say a chamfor. A chamfor, I must say, Namishamota. Anything I say, anything wonder. Professor B. Waha, Obeka Asafo, Apakusen, Edidium, Ubianity, Edidium, said, what you are, Transit, Emma, Transit, a Transit, Transit, Emma, now, two for a prayer friend and all your masters. Mr. Kofi Owusu, Ashanti Regional Registrar. And the Chieftaincy Affairs. Good. As a job for lady mother, which will be the beginning of her, the beginning of her, not for Erge. Coffee. Asafo, Boakye, Animal Bush. Here, Utumba, come here. That was a Asafo. None one is shame on her. And so for MPs, and I gave me a man on me against a trouble on one. Okay, Madam and man is shame on her. Begin a hammer, a swap for her and some, and then as soon as so, oh, dear man, they are honorable statement as a more party. The second crown, where I just send it here and then over back. Now, swallow pay our CDP. That's a fine. Yeah, also, yes, it's a sort of perfect. And now, soon we say, no brand from missing a name. Now, on the chat is here, if we are sure your work. And Mass and Mera, for the Yama shall fall, and in another one, Asian one. Or say, Mamamu Trinkman, any Bima, Mujino, and a day. Some Kakra, they say, the two Munina many, and say, was in Pempino, say, the dear Pasha say, Yana, and it is some one, Yana, now see him say, who says, Sanyama, Yan name, say, Yan in fear or her. If ye had no come here, keep a friend one this year and nine. And Luntino empty of one say, Yanka Kaya, Sebra, you sign on. Because say, you my pie and I'm bear, you know, but to us. You must say, to us one. Caneno, Naya Costa. In another that quarter, a J. Santima, you see, or am I? Mothers are say, at what am I? I'm a neck, like so any other year, home pine. In Camus says, I bring a sire, Cono, and Tessa Caneno, I bring any other brave, and a war, young man, as I say, I need to society. Here, as I say, you free walk. Can I say any project as I say, you free walk? If you man, more, a fee, as today. You should say, and it's honorable say, the function among many say, I can, if I would deal with it, no, my enthusiasm, and then, me too, here say, every pro-cruiser into Katase, and employer, and also every pro-cruiser. Near shed, near far among the and snap. You say, and I'm 18 as well, sir. Afe, so you say, and I'm here near my brain. Need to me, no one did you on Juma. And it is our brain, I say, you know, Ombuso, yes, Section 63, no more as she say. Section 63, there was Chieftaincy Act 2008, Act 759. You know, woman says, or hidden from no one, a criminal offense. It's me to the fiancé, Fienian son, and so a year free. When you say, and no, now and to me, no,
akɔfam kakra ɛno nti no ɛwɔ parliament a ɔmo hwɛ sɛ ɛbɛyɛ nhyehyɛeɛ ne san de saa tumi no aba bɛhyɛ chieftaincy act ama nananom asɛ ɛnyɛ ɔmo tumi ɛde afrɛ ɔmanfo afei na sɛ metwa toɔ ɛne sɛ afei ɛnkyɛ yɛ paapato aba ɔse ɔyɛ ɔsoafoɔ ma Ghana ha nyinaa yɛnim amayɔsɛm baabi a ɔgyina ɔyɛ MPP ni sɛ moto mo nsa frɛ no sɛ MPP ni deɛ a ɛne nkɔbɛkyerɛ baabi a monto ma ba nkɔ nanso moto mo nsa frɛ no sɛ ɔsoafoɔ a ɔhwɛ ahensɛm ne ɛsomsɛm so no ne nkra a ɔde ma me amamama mo ɛne sɛ yɛnti yɛ ho ase sɛ nananom yɛyɛ ɔman ne nyinaa agya ɛno nti no ɛbɛduru mmerɛ bi yɛ a tawantawa bɛsi ɛman mu a nipa no bɛba yɛn anim sɛ yɛhwɛ nsiesie ɛno nti na yɛ constitution yɛde ahyɛ sɛ nananom yɛ amanyɔsɛm nti wɔ se meka nkyerɛ mo amanyɔfoɔ ba ma anim a monhwɛ na mo kasa mo ne yɛyɛ ɛnkyerɛ sɛ mogyina mfimfini ɛnsɛ sɛ wokɔgyina baako akyi sɛneɛ ɛbɛyɛ a sɛ biribi ba a na sɛ yɛba nananom anim a ɛnya akokoduro ɛde aba ma siesie ɛnsɛm ama mo mede ma no bɛsi ha medam ase mɔmmɔ mo nsɛm ama ɔnabɔ ɔno ɛne bɛsi Minister for Chieftaincy and Regions Affairs. Nadia will crew cheese answer me the share money on Sian control or to share up and watching. Send it now. They have done as my abacus summer. It was 1874 pregnancy war. Ever prolific share for baby room. Better tree and another attitude of queer mind. Seychelles Island in Kwasu. Odessa in Kwasu new apotene Asafo Boakye and the year kind. Seychelles pimping moon kunim diffo. Minim to minim dadia. Omim to mia. Ufre elbuno every. Omim to mia. What's it elbuno every? Esi peprepe. Osunsuma kwa. Witne obidia sunsuma. Osum neto apan. Mema yafe. The kuomuna obo against kabuni kamidonu. Nipa bako, moja bako. Nemo optuma kumana sisa withiani ye pimu fitani tutu. Wudi wani ye kim pomra misye. Mensusu panibia efusai. Optuma kuma boye bako. Wushep kwakwabe fama yini sona tokura. Koto kusabo be. Wasisiensi. Wupomeni wanyam shefo. Wukamantu. Wupsushame suche treme titra. Wumi maisemi mkrobi. And I will do plenty. Wudeme meza. Wukumi ane. Wukutu Seychelles Island in Kwasu. Wukamanitu. Sami bada. Megase. Yameida masawina na jwe chimakro. Otapeta kuno mikosi ya umadate. Mikasami uye. Na misiye pinye wa mabrego. Eye seye kaya na kutia ifisha ha. Amo. Nana my grandpa with the kind. Nana Asafo Boakye. Katechi Asafo Boakye. Otasumiensa. Ashafu Asafo Boakye to my goals. Asansia this come. Asana ya pa my second so bien. Otu for on say to 12 pm. Ya mamutu.
Boakye. The already I can't say. Oh man, I this year can be my son. Yet the name of here is Seychelles Island. In Kwasu, a Burogosia, and ye say that. And there's your supply down and what it's trying or trying to find my own in the mouth for Saka. A chum first up of Boakye bedroom commander. I didn't release a best mammy saying, Nana Yao, and Nana, at the Quada, as your supply as a wild, the upper of Red 1924, and then Kaya Santa Mai say, I chum first up of Boakye one castle. Nana, why ye Yama Santa Mai? Nana, here. Okay, Mama wants some uncle, Maya dear. Mama wants some more, Maya dear. Cariano, no more fro Asafo bang down this way. Nana, I will be Aquatia. Nana, AJ, Chum. Nana, Asafo, Watson. Nana, I will be Okomafo. Nana, Ako Wasam. Ne, Nana, Quatra. Nana, Quatu, Kofia, with the kind. Nana, Safuete. Nana, Safu, Quachia, with the kind. Nana, Kofi, Quachia, Tosumi. Nana, Kwame, Apoa, with the kind. Nana, Asafo, watch. Nana, Yao, a champon. Nana, a day chuma. What Sosumi? Nana, a red, Jemani. Nana, Apoa, Denta. What Sosumi? Nana, Pamia, Apoa. What Sosumi? I shall pass up of what she had in my bones. Nana, hima, a tia with the kind. Nana, hima, a tia will toss me. I come one is a kind, cron. I would see your never could draw as fast as a banya, as fast as for my impulse. Yes, mercy. Yes, someone see. And can this come 40 million? Nini Irenum. Mamia much time is I invite into the podium Professor Samuel Edujemfi from KNUST to do the brief presentation of Asafo in the history, Ashanti and gender perspective of Asafo history. Over to you, Prof. Yabesre ahanyedina ubia entrance. Obaba bechre ekwaya yefa sunya Asafo abakosa Chamfu Asafo machechia nanu awahina mechia Minister of Chieftains and Religious Affairs and Nisianemu and Commonwealth shine for anybody shower. Oma Esenka yetumiti ekumino megiri se ekadwa koni wo symposium ase sanse enkomo no ye danced slides program ese kidi di mano ye beye 41 slides ma yetumi ne hunkomo wa abe megiri se ebrese no ye share ye betumi di sankomo no mi o so ye bepesa me kan se ye ka asante a ye ka Asafo a ye abakosem ne ye ka and can only penny for I can some my fat yen round and the chain. Now your chair I want to also. Sleep by a woman said, no gas said, they can't be able to be soon. Now because one can't and show before fra. Or the car won't do that any pot or so many to know. Now some many as a sakakra. They challenge with oral tradition. I don't know, you may be a year command. Me no edi no ina how me pesa me how asantumai shebere Asafo shebere etina se ye betro oman no history anaso oman no abakosa na sa abakosa no so e be buya bra ye dia he dachi a ye pese ko me wo hwe Asafo a omo so eye because of war esenti omo and Nipa, one advanced guard of Asante military system. Say Asante Eko Ekuma. One any clothes, any kind. Now I'm not here a green field
wohwɛ Asafo abakɔsɛm a ekonimidie wɔ mu na bubuhwɛ asɛ bebree nso na yɛwɔ mu a mebɛsɛ me ne ho edi ho nkɔmmɔ ɛyɛ mmienu anaa mmiɛnsa pɛ baako ne sɛ Asafo ahemfo nyinaa wɔ ho mmɔden efiri betia soɔ besi awerɛ soɔ ɛne ahemfo aka besi akyɛmfoɔ agyeman wɔ soɔ yɛnti aseɛ sɛ ɔman no abakɔsɛm afa no bebree mu yɛni kan asantehene biara ni hɔ a na ɔwɔ a ɔkɔɔko a Asafo antaa n'akyi na fɛ biribi loyalty deɛ kasa fa Asafo abakɔsɛm no wote ha nya loyalty yɛsi ahofama fa ɔma ɔman no a ɛyɛ Asafo ɛne asante ɛne Ghana ɛsiane sɛ nnipa ni bi ɛne ahofama the balance of union, balance of power in creating every man Asante union no Asafo ka ho bi dina Asante dina hɔ a na yɛ Asafo ahemfo a ɛso yɛ ɛne Asafo asrafo a wɔbɔ kyidɔm ɛhwɛ sɛ ɔko Asante bɛkɔ no wɔbɛdi nkonim na saa na wɔntoro yi ɛkɔ so a ɛkɔsii sɛ yɛhunu sɛ akyɛmfo Asafo ɛba na ɔbɛtena ne dwa soɔ kɔsi sɛ 1896 yɛfa a wɔne prɛmpɛ ɛkɔɔyɛ ebusua na no mu ntie asɛm mmienu a yɛdi nkɔmmɔ sɛ ɛyɛ na ɛyɛ sɛ ɛyɛ na yɛbɛfa ɔhene kɔɔyɛ ɛna yɛfa akyɛmfoɔ Asafo Boakye nso ɛkɔɔyɛ ɛnti saa kɛkɛ wɔn mu a yɛfa wɔn mu kɔɔyɛ ka Asafo Boakye ho ɛne prɛmpɛ yɛ nkɔfo a na wɔn gyina prɛmpɛ the first akyire dendenden loyalty asɛm a meka yɛ na ne ho bi na meka na yɛwɔ mu pɔtee pa nso ne sɛ wɔn ɛsosɔ prɛmpɛ the first akyire sɛ ansa na wɔba no na Asante anya internal war civil war for almost 10 years yɛsɛ praeɛ wɔ yi woyi baako a ne bu ɛyɛ wotumi bu na ɔkama mu a ne bu adeɛ paa ne bu ɛyɛ bu na ebusua yɛbɛtumi ahyia sɛ ne yɛdi nkɔmmɔ ne yɛ kɔba sɛ kuro yɛ no ne yɛakoma mu a yɛntumi nkɔwie hwɛ ɛno nti no yɛyi ɔhene firi hɔ ɛyi akyɛmfoɔ firi hɔ ɛne ahemfo ahodoɔ a na wɔn tae Santehene akyire ɛde wɔn nyinaa kɔ Seychelles sɛdeɛ ɛbɛyɛ a aborɔfo no bɛtena akyire ayɛ yɛn nyɛ doa ɛno nti no yɛnte aseɛ sɛ asabɔbɔma a yɛdie yɛ asabɔbɔma na ɔdu yie paa ɔbɛnyɛ Asafo Boakye tena aseɛ di nkɔmmɔ abu ne bra ɛtena Asantehene ha na ɔsan so yɛ Asantehene papa wɔne ne mu agyam bibinom ne ebusua ahodoɔ a ɛnɔ nkɔɔ nyinaa no bere a ne maame Asantehene papa ɛka nkyiri gu yɛ Seychelles no wɔbɔ ɔhene prɛmpɛ the first kyidɔm ne tena ayɛ kɔsi sɛ wɔsan wɔkyire ɛba Asantehene mu a ɔne no ɛbɛtena ase ɛwɔ ha kɔsi sɛ ɔno ɔpanin akyɛmfoɔ Asafo Boakye ɛka nkyiri gu wɔtayɛ kɛseɛ a ɛda yɛnum ne sɛ yɛde no kuradie ne koro yɛ ne ahofama ɛde tae panini akyiri a ɛboa ma ɔman ne tetereyɛ no so atumi kɔtɔɔte nanso Asafo Boakye akyiri ɛfiri 1925 ɛde ba no mefrɛ no the post-exilic tragedy atomɛntɛm a ɛto Asafo mene woka sɛ 100 years on yɛni akɔnya tuntum bi a wɔ Asafo ha after Asafo Boakye ade ntira yɛmfa ɛbɔtoro nyinaa no a menya kuma anasɛ meba no bɛka wo ma mensɛm no yɛto wɔn mu nyinaa ɛyɛ asɛm a ɛso paa ɛdi ho nkɔ ɛsiane sɛ biribiaa me wɔfa siminadɛ na me ɔse biribiaa gyina akanie so gyina ni ka nnipa no a wopaa no hyɛ ɔhene no ɛyɛ sɛ ɔfiri amammerɛ mu na ɔfiri efie mu na ɔwɔ kwan sɛ ɔdi adeɛ na ɔdi adeɛ nso a ne manfoɔ ne n'aka wɔ mu ɛwɔ koro yɛ kwan so ɛdi adeɛ the post-exilic tragedy ne sɛ efiri Asafo Boakye odi kɛnkyiri no yɛnyɛ akɛnni a atena hɔ a ɔhene ewu akonnwa soɔ
na yɛ pon na konya asɛm ne ka yɛ kana me na me teacher ni mata yɛ na bɛtete na me ka ne sɛ the tragedy ni a ɛwɔ hɔ no ɛyɛ tragedy a pɔtɔ ka sɛ mu no charges a yɛde kɔ ahemfo no bi no na yɛ ad hominem na kyerɛ sɛ saa sɛ mu a yɛka fa ahemfo no bi mu a yɛde to wɔn adeɛ so yɛntumi ne ho nkɔmmɔ ha ɛno nti no yɛnti sɛ abonya tɔ a yɛpere ne ɔde adeɛ yɛ ne de adeɛ a ɛso ɔtena so no ɔboa ne manfo ɛno nti no yɛwo ne sɛ asetena bi adanenade wiase asesa yɛwura 21st century mu abɔde bɛhwehwɛ mu ɛnkɔ n'anim ɛnneɔma a ɛyɛ mpuntuo nkitahodie ɛnkɔ so ɛno nti no Asafo Boakye ademamorosu abɛtena dwa yi so nam amammerɛ kwan so ɛne nhyehyɛeɛ a yɛde paw ɔhene ma no yɛyie ɛna wabɛtena dwa yi so ɔbɛtena dwa yi so no ɛdeɛn na Abamu Divisional Council ɛyɛ sisi yɛde kan ɛyɛ the restoration of Asafo sɛ 100 years old na Asafo akɔ ɔhaw ne abɛnedie mu no ɛsɛ ɛkyɛ Asafo si obi na yɛde kan wɔ mu ne sɛ ɛsɛ ɛtwerɛ abakɔsɛm so nipa nim ne nkyi a ɔnkɔ baabi a ɛmfa ho ne wo borɔfo ɛmfa ho ne wo sukuu ɛmfa ho ne wabɛtire ɛmfa ho ne wo sika sɛ wonim nipa koro a woyɛ no bia a wofiri ba a wonkɔwie baabi a hwɛ Ghanafoɔ akrakyefoɔ ahodoɔ ɛne scientist a ɛkɔ aborɔkyerɛ bi wɔ nasa nanso ɛhwɛ ma yi ɛne ti kɔma yɛgye no ɛyɛ nkɔma a yɛsɛ yɛne yie paa nti no the post-exilic restoration no ɛne sɛ yɛma yɛni nko Asafo abakɔsɛm ne Asante abakɔsɛm nti me Professor Samuel Kemfi mene me nua ba Eugenia Anderson akyɛmfo Asafo Boakye ademamorosu Adaroma ne Abamu Divisional Council sɛ yɛmbɛka wɔ hɔ na yɛntwerɛ Asafo abakɔsɛm apotro its history yɛntim Asafo ɛnam na abakɔsɛm na ɛno ɛho hia ɛwɔ man biara hyɛbere mu na megyini sɛ yɛne akyɛmfo Asafo Boakye yɛ adwene di a yɛmmɔ nsɛm ne yɛnam ase yɛne busua nyinaa ase yɛtɔ so mmienu ɛne sɛ yɛbɛhwɛ sɛ ɛnsase ho nsɛm a ɛnnɛ ama nkɔfoɔ bi mewɔ Department of History and Cultural Studies classroom yɛka sɛ bebree wɔ ayɛpi abɔnten a yɛntumi nka na bebree no ɛkwɛsɛ the relevance of chieftaincy nnɛ ebi ɛna chieftaincy ministry yɛdi ho nkɔmɔ yi yɛdi kan ɛyɛ asase wohwɛ wiase nyinaa na yɛ define ɔman no ɛyɛ yɔ a asase ne yɛde mɛgya na nananom ahemfo ɛkura asase no ɛwɔ ɔmanfoɔ di mu sɛ ɔde so ɔmanfoɔ de aboa ɔmanfoɔ they hold the land in trust for and on behalf of the people eti no Abamu hene na akyɛmfoɔ Divisional Council a yɛ Abamu Divisional Council restoration agenda ɛnso bi ne sɛ ɛnsase a ɛwɔ ha nyinaa no yɛbɛtoto ne yie ama saa nsase no nipa mmienu tumi ntɔ asase korɔ nipa mmiɛnsa ntumi ntɔ asase korɔ eti saa restoration no akɔwura system a ɛyɛ computerized system a yɛde hwɛ sɛ nsase ɛwɔ Asafo nyinaa no yɛbɛtumi ehunu ano na yɛde bi yɛde project na asom nkyirima that is chieftaincy and restoration the other bit is education school nsɛm ya paa ɛna wɔyɛ ɔyɛ na wɔne ngye school nsɛm na wɔne ngye mpuntuo mu a mesra mekani deɛ mu a yɛsɔ mu wɔ classroom anaasɛ yɛsɔ mu ɛwɔ chieftaincy and leadership classroom a ahwɛ yɛbɛpɔ sa wo paa. For instance, and as a result, she gained the title Tetuo because she of the Asafo is a matrilineal system.
And according to the matrilineal system, inheritance and succession passes through the female line from a man to his brother or his sister's children. Therefore, by custom, a man's children cannot inherit to make reference to. But before that, it's important to establish that in Asafo, the principle of patrilineal descent, who reigned between 1766 to 1789, there was an attack on Asante, and it was customary for the Asante to carry their black stool when going for the war. During this time, the Asante black stool was captured, and this was considered to be a very dire moment in Asante. Asafo Wesiao instituted that though Akwamusu is matrilineal, his sons should also be allowed to rule. As a result, Kwachifram became the first patrilineal son who was given access to the Akwamusu. For the sake of time, I will have to end here. So I will conclude by saying that women have also played a very important role in Asafo history. When we look at the Imam Penifo, who played diverse roles in political governance and conflict resolution, we will realize that women are also fighting. Kasa ni nyina chwo to grow food, and so say But kasa nyo kasa. Boss nye ba nya kwa ne. Why get pa die ni the shen ye bre no a kwa fabric Kenya say ma ndrendren odura ochia. O say Kenya sini na no. O say Kenya sini na no. Na mua peyi, na mua peyi. Sante hene me ma me prekope. No. Yamasante hene ma me akwaba. And then we see a phone and I don't for Papa B. Mira. I jump for Nana, I jump for Asafo, Seychelles Island, and then if you shower Hatia. I don't think so cool a buyer 3,000 Ghana cedis, 3,000 Ghana cedis, and then you can fee at the today. One I don't think for cool in another 3,000. One shall come so, 10 and a so. Namishampa, I jump for Edamasi. And if your mother, when you actually the human will yam pet. I shall for Asafo Boakye and Mabusu. Why ye? A dear Namoye. I shall for the war camel. Why ye? We are so big can why ye? Yora was able to be yes, was one of first from your waffle who came in. Edmark. See you. Was one of your waffle who came in. Second floor. And our first floor. Wafa who came in. And foundations. And a foundation also at some 4 was it 2 billion. And all day at once here. Let's come to the Ejima Pamba Robban 82 years, SCS and Kamapa. And no year, the Ajama Kama for Edijano Papa. And it would get the account in one of Debbie. That's right. Was it really? I am Sabia Niki. And he was a watch and Wahie Moncasa. Enchireno wa heye na nkunya so for say oh see your first lawyer atamfo say wo twem wa heye menka set me ko aba dey na twuma sika lawyer only design eye atamfo eye hospital papa ebewu your accident and emergency units fire safety information at male and female wards including intensive rooms your linen and laundry water operation theater minor radiology will be hospital diagnostic services physiotherapy and rehabilitation dispensary pharmacy medical stores mortuary pollution control.
Santimai ni amafo amohyem ha na kontanse manhene yo Santimai ni domo chancha na kontanse manhene na asankare manhema na asankare manhema na bichi manhema ba so sorry na bichi manhema na kumawu manhene asina mufo na kumawu Mia makom abempon utuvo abempon lo wa akom techire dida raso mani na ma ambaye akomfo na techire dida data kasimanso naso adu mia minia Santimai dontin ya mo fase ma so nkwata asina mu so wa kanya si ni nkola mo baye bigina otunfo ofiri ti otoso yenu
anemu ne nana asante hima na kodi yadom okoso miensa ya sida kese ene ma mu nyina Asafo programs na mobile ode no tuzo tutu ana na nan yalo en chaka sile ni mamu se ene a eye okude twatwo wa fiimu yi se mbie se medi okude no e wo kwanson koso asina okude a ita atutu Seychelles Island wo kwanson koso na eni sen se mia mi nana Asafo Boakye awoye Asafo hene obedi akonwa yi boni ese 1869 no obedi akonwa yi odi akonwa no mfie aduonu so of 1896 na English broni sabe anibiri a na anibiri asanteman nti yanka ba eka ono nko a na ke asante wo nyina akora no ye ondia anibiri hunu nti obache ye nyina ewura santeman ehine santeman prempa odikan na oni ni mpanyimfo a me nana Boakye ka ho aman ni bebe mampon ehine ka ho afeso ehine ka ho ajoso ka ho na mpanyimfo bebe na sante nyima ene nana ye cha afut ka ho bi e sante hine e papa jabidi osu ka ho ni nia adjuma badu ya chi won edi ni fi mbori nyina nipa ba aduana anum ekọ aduonum ya chi won edi won ko edi kan Elmina yo kusie ho ebe afi na wo hwe se asantefo ya be fa yen yewura otiko konso ba bie na Elmina ya de asantefo na nya de a eyi hu ekwa ne nwa ewaso nwa bia asantefo se be ko yakọ yewura wo si ache no de yakọ Elmina ko sira no na mo fo hwe di no si da bi mo fo enu mu de uti mo mbra wo su eti ni ebe yo firi akra eti omi asante hene enipa oche wo nyina eni se Leon kotira ozu enfie miensa e wo so na no mo e ba na ko se ba ko hwe ye ni yura no bebe du mo gugu ko si boni hwe no si da bi sanko fo e de mi hu de meyo santefo enti ye beli wo afiri ha ye ma won so and the middle of Indian Ocean Island kitwe be the Seychelles Island e don ko share ho obeba ifie aduonu nan there's over ifie na edi kan no e don ko Elmina e don ko se Leon no ko kan ho ifie aduonu nwotwe na nananom ekotina Seychelles that you had already omukodru ye na ya santuwa so so won hwe chire na kosi we ni ba no sila ope sikaja no se meso mempini ogina asante anem en na no manem ade kodini enti wo mu nyina so sa chi wo mu nyina 1900 sando waka o mu edukan edo woko Seychelles na binia kuma techire so abeka ehu bie na se o nyina go dru Seychelles no 1900 etra until 1924 so binipa de yankwanye pe na nanom dodo na freem edikan so dibi bai titiri o ma de on bai che kan ya santoa ho no e de on bai ya santoa Mambohene
nkae abusuafoɔ yaw na ɔtwe bɛso me yɛde naba no ɔde ofiri mu na akɔka nneɛma nana asaboakye ɛne otumfoɔ pɛmpɛ the first sɛbi na asante hema yɛkya efiri mu wɔ hɔ ne kunu ɛyɛ asante hene papa yɛ bibi nso firi mu asante hene nua adwumabedu nso firi mu panyin bɛyɛ na ɛhwɛ akyire panyin no wɔhwɛ akyire wɔyɛ agya wɔyɛ abusua ɛde ama asante hene pɛmpɛ a ɔdi nkan ɛne nasa aboakye nasa aboakye ne nua paa ɛne gya bibi wɔn ne mmienu ɛyɛ kwaku bi a asante hene kwaku bi odi kan ɛma sɛ ne nua ɛna ne ba no nti ne ba prɛko nti ɔhwɛɛ no na broni hwɛ sɛdeɛ akɔkoraa edurobia ne yɛsere no sɛ ɔyɛ die hard and conservative kɔdeɛ mo kan nyinaa no nyɛ ne hia no asante amammerɛ sɛ ɔbɛhwɛ na asante amammerɛ ɛnsɛyɛ ɛna n'asaboakye ɛkɔyɛyɛ sɛbi wɔn a wɔn huhu hɔ nyinaa yɛ nhyehyɛeɛ baabi obiara sɛ ɛde ne to yɛde toyɛ sɛ bɛyɛ a mmerɛ ba sɛ yɛde wɔn funu ɔno ɔnan nkasa ɛba asante a yɛhunu obiara ne yɛhu obiara ɛde akɔma n'abusua no wɔn atumi asie no saa nso na ɛbɛn mu pɛɛpɛ nti ɛbrɛ a n'asaboakye ɛne n'apɛmpɛ tuufoɔ pɛmpɛ odi kan ɛbaeɛ wɔn bɛduru Kumase abakɔsɛm no wa na wɔn bɛduru Kumase ɛyɛ 12 of November anɔpa no nsia wɔn firi sekɛndi ɛna bɛduru Kumase a ɔbaeɛ asante hene pɛmpɛ the first sɛbisɛbi ɛmɔfo no ɛne mu asɛm a wɔn yɛ yɛ nti no na asante ahemfie deɛ yasɛɛ no nti n'apɛmpɛ baeɛ wɔne asaboakye efi yɛ ti mu yi ɛyɛ asafo ahemfie yi ɛbɛn ɛhwɛ mu anim yɛyɛ ɛna pɛmpɛ the first ɛbɛtena mu wɔne ne papa asaboakye ɛbɛduru asafo ha na wɔn bɛtena yɛ kɔpem sɛ yɛnya baabi tafo hina da ɔmɛ na yɛsi ahemfie ama pɛmpɛ the first etu akɔtena mu na me nana baeɛ ɔne pɛmpɛ the first ɛne wɔn a ɛkaa yɛ n'akyiri wɔn baeɛ yi mfie wɔ ha pɛpɛpɛpɛ ɛne ɛwɔ mu yi nti asante yɛ ne biribiara yɛne hwee koraa yɛ wɔn kaeɛ nti yɛsɛ nnɛ mommra na oguda a ɛtwa toɔ yi a yɛmfie wɔ ha me nana asaboakye baeɛ ɔne pɛmpɛ the first bɛduru asante yi yɛnkae yɛnyɛ anim sɛ yɛnya asanteman wura otumfoɔ sɛ tuotɔ so mmienu saa fa so yɛ wo so di ne kɛseɛ paa wɔhyɛ aseɛ fiada yi atoa so memenda atoa so kwasiada kwasiada yɛ nnaseɛ asɔre akae sɛ fie wɔ ha nana asaboakye nana pɛmpɛ the first ne mkɔdii no wɔ Seychelles yi ɛnyinaa yɛnkae na asafo so kakra bɛtumi ayɛ asante abakɔsɛm ɛne nkae a yɛwɔ ɛna nananom nkɔgyina a wɔn kooyɛ nti na ɛnɛ yɛahyia ha yi ɛdi nka madamu nyinaa mo ase sɛ maba na ɔma ama ayɛ fɛ adeɛ kye anɔpa na mo sɔre a na aseda na mede ma mo na ansa na no mede ka de to mu nyinaa mo anim sɛ yɛntumi ntena ase na yɛnkae nana asaboakye sɛ nkae a kɛkɛ ɔsɛ yɛ biribi de hyɛ n'animonyam nti yɛsɛ yɛsi hospital a yɛde ndin bɛto soɔ Asafo Boakye commemorative hospital a sɛ wama a ɔkora wode ɔka no ABC hospital a yɛbɛhwɛ aseɛ na yɛayɛ titiwfoɔ a ɛto wɔ nsa frɛ mu yɛabɛboa ebinom nso wɔmbɛsi anase nyinaa koraa ma yɛn na ase kɛseɛ na ɛde ma wɔn sɛ saa bɔhyɛ no nyinaa ba ɛde akae ɛna no Asafo Boakye na ansa na yɛbɛsɔre ni akɔ masɛ me nuanom wondanse ma hene titiriw ɛne asanteman adɔnten hene sɛ ɔmu nka me ho ɛne me nuanom akɔmfoɔ
na nkae bi ma yɛ sɛ mede ka me na nasa aboakye ɛyɛ asaboakye statue ama sɛ na bakɔsɛm kakraa bi wɔ aseɛ ɛkasa wie a yɛnyina bɛbɔ anan ne akɔbie ho ntoma ne ade akae ɛne nasa aboakye ɛda mo ase sɛ mu nyinaa maba ama saa adwumadie ayɛ fɛ ayɛ kra bɛhwɛ ɛda mo Nabruni.
Thank you.